Mɛmma no nyɛ wo nwanwa da. Hospital, akɔmfofie, ahemfie, asɔredɛm, edwom, ɛyɛ easy sɛ honhom biara tumi wura mu ma no yɛ yie. Ɛyɛ simple. Special ayaresabea ne akɔmfofie ɛne wɔn a wɔabue herbal clinics no. Sɛ obi wu atɔfo wuo a, ɔsa ne ho yare wɔ asase yi so ansa na wakɔ. Kaa no kunu wɔ Katoha. Obetumi akɔ pie Bogoso hospital ne yɛhwɛ no. Yɛka bayisɛm paa. Anyem na ɔkɔ awoyɛ na ɔkɔ wu a, yɛyi akwadaa no. Akwadaa no awu, maame no awu, but yɛbɛyi akwadaa no afiri ne yam ansa na wakɔ. Akwadaa no kura ofiri so ba nko, deɛ maame no nso firi ba nko. Wɔn wuiɛ no, baabi obi baabi akwadaa no rekɔ no yɛ different, ɔkɔ kuro foforɔ so. Maame no kɔ kuro foforɔ, wɔntumi mfa kaa baako nkɔ da. Nti na obi wu atɔfo wu a yɛnyɛ no ayie no, cos ɔbɛhwɛ ne ho ansa na wakɔ. Ɔde goro hospital na yare no nkɔ a, ɔbɛwura akɔmfo fie, malam anaasɛ asɔre fie. Honhomsɔrefoɔ no, nyɛ asɔre biara, nyɛ kɔmfoɔ bi anaa malam bi anaa sunsumsɔre sɔfo biara nni hɔ a ebiara kɛkɛ. Ɔhwɛ wo a wokuta gya, kuta aduro. Ɔmma no bɔne so. Woyɛ busuani a, kan tete no, wowɔ hɔ a wotumi te sɛ mo dehyeɛ no wɔ ha, ɔhwɛ ne ho yareɛ. Mpanimfoɔ no koraa kankye de no akɔ ato adaka mu ama no akɔ no, ɔtumi ka, wokɔ ahwɛ wo ho yareɛ ansa na woaba. Nti ɔbɛsa ne ho yare. Nti ɔbaa no sɛ wonni ani a, wobɛyɛ dɛn na woahu? Wote asɔneɛ so hɔ kwa, ɛna ebia yɛbɔ wo yooyooyoo na yɛapagya wo din na yɛse woyɛ adeɛ a, wonhu no da. Te aduro no ma no wie sɛ kukuru a, wagye wo nsam aduro. Yɛnte aduro mma saman. Ɛna mate yɛde bɔɔ nnwom sɛ, Sa bɔne, saman bɔne agye me nsam aduro. Me tire na ɛnyɛ. Wɔbɛgye wo nsam aduro no de akɔ. Ɔbaa a, yɛkyerɛ no aduro no mmom. Ne yɛnte ma no. Kan tete obi ba nyem na sɛ owu atɔfo wu a, otumi kɔtena baabi wo de akwadaa no ba fie. Ne kurom bi asi. Saman bɛtena hɔ bɛwo mmiɛnsa bɛwaree laa so ne kuromfoɔ ba yie na wɔbɛhuu no no owura dɛm yeraeɛ ma ne kunu kura twae. Ɛyɛ si akwadaa no ɔbɔ la so. Yɛmfa no nkɔ akyire. Sɛ na wɔato biribi atwene. Enti sɛ woka honhomsɛm na sɛ mu yɛ du kakra bi a, na akyinnyegya. Ɛnnɛ nnipa no aba no sɛbe yɛpɛn so yi no, sɛ latogyen o, sɛ nnuro a yɛnom no o, sɛ awia a ɛbɔ yɛn no o, sɛ sɛbe sukuu no a yɛakɔ no o, Yɛn adwene nananane o. Yɛfa biribi anɔm a. Kan tete sɛ wo ba wu na wobue w'ano su, w'awode ano asi, wonwu bio. Amanfoɔ ahyɛ tuntum no, mo deɛ moyɛ fufuo. Akwadaa no awu no ne yɛanoa aduane asi mo anim sɛ monni. Mo foforɔ na yɛde nwera akyekyere akwadaa no akɔsie no bɔɔla so. Wowuiɛ na ɔwuiɛ na asɔfo foforɔ na ɔwuiɛ a, third one no yɛsie no a, yɛwɔ nhaban bi a yɛde sie no hyɛ no nso. Ɔbɛsan aba, ɔba a ɔbɛtena ase, ɔnkɔ bio. Ɔwu fie sɛ yɛde no kɔ asieeɛ. Hwan na ɛkaeɛ? Ɛyɛ akyiwadeɛ ɛbɔ man. Ɛnna na yɛto mu tiles no Ɛto so tiles no, wonim sɛ ɛnyɛ. Nipa no yɛ nnɛteɛ, ɛwɔ sɛ wɔnane fra nnɛteɛ no, na wogyina baabi ara frɛ wo maame saman a. Ɛna anigye soronko aba, ɛyɛ nananom som, ɛna afei no nneɛma a woate, woahu na wopɛ sɛ wo ne yɛ kyɛ no. Ɛba ahemfo nsɛm, efie nsɛnsɛm, afei nso yɛse tete obi ka, tete obi kyerɛ. Emu dɔ, mpanimfoɔ bɛtumi atie, wobɛtumi afrɛ line no, yɛbɛtumi aba wo nkyɛn ne aba abɛgye nkyerɛmu. Yɛbɛtwe apiri mpanimfoɔ, ahemfo, akyeamefoɔ, Yɛne wɔn bɛdidi nkɔmmɔ. Afei nso, sɛ wowɔ kuro nketewa mu na sɛ woahu nsuo bi a n'abakɔsɛm a ɛnyɛ nsu kɛse na ɛyɛ nsu ketewa a ɛwɔ wo kurom, tete som, ɛno na ɛwɔ hɔ. Yɛbɛtwe afiri yɛn nananom akɔmfoɔ, abosom no ankasa, ne yɛne wɔn adi ho nkɔmmɔ. Wobɛtumi afrɛ, yɛbɛba ne yɛne wo aba abɛdi ho nkɔmmɔ. Mema obi biara akɔ aba de ne ba Suro Nipa TV 5 so baabi a ɔwɔ biara no nkyea kɛseɛ. Nkyia soronko, nkyia kyenkyerenkye nkɔ ma obi biara a ɔhwɛ so Nipa TV faefo biara. Yɛbɛsrɛ sɛ yɛnwie na wagya w'adwenkyerɛ na wakyekyɛ ama afoforɔ nso nsa atumi aka. Na ɛnnɛ yɛne Nana Ababio ahyia a yɛba abɛtwetwe nkɔmmɔ de afa bayikɔm ne samankɔm ho. Bayikɔm ne samankɔm ho. Yɛnim sɛ yɛdeɛ abosom ne yɛnim so yɛkɔm wɔn saa yɛkɔm bayikɔm wɔ hɔ ne yɛkɔ nsamankɔm wɔ hɔ. Ɛdeɛn na ɛbɛma kɔmfoɔ bi akɔm bayikɔm? Anaa deɛn na ɛbɛma obi a ɔno ɔgye ne ho di sɛ ɔyɛ kɔmfoɔ bɛkɔ mbayikɔm na abosom mu nni hɔ na ɔde n'ani bɛkɔ mbayikɔm? Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Ɛdeɛn nso na ɛbɛma obi akɔm nsamankɔm? Na ɛdeɛn na ɛkɔfa nsamankɔm no de ba? Ka me ho ɛ na yɛnyɛ mu nkyerɛmu mfiri Nana Ababio hɔ nom se. Nana. Hello. Akwaaba. Yeah, obi ade o. Yɛba nkyerɛkyerɛ deɛ yɛntwe mpene wɔ a, ɛyɛ a na yɛnte biribi ase. Nti yɛnya aba yi nko ara deɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ nkyerɛkyerɛ yi ara ne yɛnam. Na Nana ansa na yɛbɛhyɛ ase yɛbɛsrɛ sɛ wobɛkyea w'ahwɛfoɔ ne w'adɔfoɔ na yɛde yɛn nkɔmmɔ no atumi ahyehyɛ so. Yoo, nkyea kɛseɛ nkɔma barima Ɔko Agyeman, Tɛkyerɛ, Aberempɔnhene. Okay. Baabi a ɔwɔ biara, Oluman. Mekyia wo bebree. Na ɛnkɔ ma yɛwura Taa Mensah, ɔsomfoɔ Techiman, akɔmfohene wɔ hɔ. Ɔno nso mekyia no bebree. Ɛna me ara me kaakyire piesie. Kaakyire piesie baako pɛ. IGP. Ebi a wɔ biara ɛntoma ase. Kɔmfoɔ sɛ mekyia no bebree. Ɛne m'atamfo nyinaa. Nyame ma wɔn nyini nkyerɛ wɔn hu me daakye. Na wɔn mmra mmɛsrɛ ni na me nsa mma wɔn bi. Yɛn nsa fa mpo wɔn tiri ho. Na kyerɛ sɛ nkyɛn na nana akyea no na nana wankyea wo ho kɛne. Me ho kani. Ah. Sɛ ɔno ara na ti ha yi. Me ne na nka me ne wo bɛko. Wakyea nkyea yɛ nyinaa na wayi me afiri mu. Watwa fa watwa fa nkyɛn. Abatiwa. Mekyea wate, mekyea wo bebree. Yoo, afei de nana so wɔkyea. Mebɔ aba so. Ɛwɔ som pa a wosom me. Yoo, abasobɔ de aba mu ne ne nana ne deɛ yasom. Na first ne deɛ nka yɛ nte aseɛ. Nana wei de wadaroma yɛdi nkɔmmɔ afa saman kɔm ne bayi kɔm ho. Na ebiri bi atwa mu yɛne wo yɛ interview a na woka sɛ saman baa wo fie. Oh yeah. Na nkurɔfoɔ sɛ wɔn nte aseɛ sɛ saman ba wo fie asa abosomfie deɛ saman bɛpɛ dɛn wɔ abosomfie. Ɛyɛ wɔn nwanwa. Abira wo nkɔɔ hɔ. Ɛyɛ wɔn nwanwa. Ɛyɛ wɔn nwanwa. Okay. Ɛɛ me maame ne me papa no me nuanom ɛne abusua a kɛseɛ akyekyere wɔ ntentanfidie so. Mɛma no nyɛ nwanwa da. Na ɛnyɛ me nko ara ne kɔmfo a saa de no koraa bi ato me. Yɛto nkurɔfoɔ bebree, akɔmfoɔ bebree. Na ebi a akwanya na wɔn nyaeɛ ɛma afidie so ɛmɛkaeɛ. Akɔmfoɔ dɔɔso paa. Wɔn ɛba afidie so yɛ kakra bi o. Akɔmfoɔ mpanimfoɔ dɔɔso paa. Nneɛma a wɔn hunu no, sɛ yɛbɔ bi so kyerɛ wo a, Wohyɛ wo dɛm anadwo wontumi nna. Ebia wobɛka sɛ ebia nipa no ɔbɔ ne sirim ɛna aka asɛm no. Ba ne yɛ asɛm paa yɛ dɛn? Esi. Okay. Ɛɛ hospital, akɔmfofie, ahemfie, asɔredɛm, edwom. Ɛyɛ easy sɛ honhom bi atumi wura mu ma no yɛ yie. Ɛyɛ simple. sɛ honhom biara tumi dɔm special ayaresabea ne akɔmfo fie ɛne wɔn a wɔabie herbal clinics no sɛ obi wu atɔfo wu a sɛ fa sɛ accident ɔkɔ awɔ so biribi si critical bu a dua koraa ne abɔ no na wawu na sɛ owu na ɔyare a, ɔsa ne ho yare wɔ asase yi so ansa na wakɔ. Nfa sɛ sɛ kaa na ɛbɔɔ no. Kaa na ɛbɔɔ no a ne pirakuro no, ne yareɛ no, ɔbɛsa no wɔ asase wei so ansa na wakɔ. Ɔmfa pira ne nkɔ asama da. Daabi da. Nti kaa no kunu wɔ Katoha. Ɔbɛtumi akɔpie Bogoso hospital. ne yɛhwɛ no. Wate deɛ meka no ase? Yɛmfa pila nkɔ asamado. Ɔmfa nkɔ. Yɛka sunsumsɛm, yɛkɔ deep paa o. Ɛbɛyɛ w'adwene na. Because mente ase nana. Menka brabrabrabra deɛ amanfoɔ keka no bi na meka. Me ne wo ka honhomsɛm paa. Sɛ tete sɛ maame na na bɛka sɛ yɛka bayisɛm paa. Ɔmfa pira ne nkɔ da. Ɛdeɛ nti na ɔbaa nyem na ɔkɔ awoyɛ no ɔkɔwu a, yɛyi akwadaa no, akwadaa no awu, maame no awu, but yɛbɛyi akwadaa no afiri yam ansa na wakɔ. Yɛmma no mfa nyinsɛn no nyina mfa nkɔ. Ɛna ne yɛma no mfa nkɔ. Ɔntumi mfa nkɔ. Akwadaa no kura ofiri so banko. Deɛ maame no nso firi banko. Wɔn wu yɛ no baabi obi baabi akwadaa no kɔ no yɛ different kɔ kuro foforɔ so. Maame no kɔ kuro foforɔ wɔn ti mfa kaa baako nkɔ da. Enti na obi wu atɔfo wu a yɛnyɛ na yie no. Kɔ so ɔbɛhwɛ ne ho ansa na wakɔ. Nti sɛ ɔde goro hospital na yare ne nkɔ a ɔbɛwura akɔmfofie, malam anaasɛ asɔrefie. Honhomsɔrefoɔ no, nyɛ asɔre biara. Sunsunsɔrefoɔ no a wɔhunu fam no, ɔbɛba na ɔno abɛka no bɔkɔɔ. Na nyɛ kɔmfoɔ bi anaa malam bi anaa sunsunsɔre sɔfo biara ni hɔ biara kɛkɛ. Ɛna ɔbɛba wo nkyɛn. Ɔhwɛ wo a wokuta gya, kuta aduro. Ɔmma ne bɔne so. Wate asɛm no ase? Nana me tie paa. Eti sɛ obi ewu wɔ saa atɔfo wuo no a, na woyɛ busuani a, kan tete no wowɔ hɔ a wotumi te sɛ mo de hyɛ no wɔ ha, ɔhwɛ ne ho yareɛ. Sɛ obi sɛ makɔhyia no wɔ ha. Mpanimfoɔ no kɔ kankye de no akɔ ato adaka ama no akɔ no, Otumi ka, wokɔ ahwɛ wo ho yare ansa na woaba wu. Nti ɔbɛsa ne ho yare. Nti Nti ɔbaa no sɛ wonni ani a wobɛyɛ dɛn na woahu no? Wote asɔneɛ so hɔ kwa ɛna ebi a yɛbɔ wo yoyoyo na yɛapagya wo din na yɛsɛ woyɛ ade a wonhu no da. Wate aseɛ? Nti wote aduro no ma no wie sɛ kukuru a wagye wo nsam aduro. Ne ho bɛtɔ no, ba aduro wode ma obi a nyɛ adwuma bio. Aduro no a ebi a wo asɛkɔmfoɔ no a wowɔ ani no hu sɛ ebi a mete ebi nyame bɛwu yɛ wɔ ha yi anaa tame ewu na wɔ ha na mede maa nipa na ne ho atɔ no. Saa yale korɔ na obi foforɔ ba wode ma no. Ɛnyɛ adwuma bio, ɔde kɔ. Nti yɛnte aduro mma saman. Ɛna mate de bɔ nnwom sɛ saman bɔne agye me nsam aduro. Me tire na ɛnyɛ. Ɔbɛgye wo nsam aduro no de akɔ. Nyɛ de sa ne ho yɛ lewi ɔde kɔ. Ɔde aduro no bɛkɔ. Nti ɔbaa yɛkyerɛ no aduro no mmom ne yɛnte ma no. Wobɛtumi akyerɛ. Mɛtumi akyerɛ. Oh, mede m'ani bɛkyerɛ wo. Paadeɛ wei, paadeɛ wei, paadeɛ wei. Wokɔ a yɛn sɛ yɛn sɛ na yi su, wo ho bɛtɔ wo. Na wa wokɔ te hyɛ ne nsam. Maame ame nsɔre nte nhyɛ wo nsam. Mete hyɛ wo nsam a mede me nsam aduru ama wo. Hmm. Kan tete obi ba anyam na sɛ owu atɔfo wu a, otumi kɔtena baabi wo de akora no ba fie. Hmm. Ɔkɔtena baabi kɔwo de akora no ba. Ɛno nso wobɛka sɛ ɛni hɔ anaa? Kɔ me me kurom bi asi. Aproma ase. Saman bɛtena hɔ bɛwo mmiɛnsa bɛware laahwɛ onni sɛ na yɛ ne kuromfoɔ bɛyie no bɛhu no no owura dɛm yeraeɛ ma ne kunu kura twae. Hey. Yɛn yɛ kurom bi wɔ hɔ. Nkwadaa mmiɛnsa na wɔn nyinaa gu aburokyire. Saman pa. Yeah. Nana first no, sɛ ebi a yɛ sɛ ɔpemfoɔ ɛkɔ awoyɛ na sɛ ofiri mu, ɔne akwadaa no nyinaa firi mu a, anaasɛ sɛ even koraa sɛ akwadaa no firi mu a, yɛde no kɔ bɔɔla so. Ɛyɛ si akwadaa no bɔɔla so. Yɛmfa no kɔ asie. Asɛ sisi ɔmo de ɔmo kɔ asie yi o. Sɛ na ɔmo ato biribi atwene. Nti sɛ woka ho nsɛm na sɛ mu yɛ du kakra bi a, na akyinnyegya. Ɛnnɛ nnipa no aba no, sɛbe yɛpɛn so yi no, sɛ latogen o, sɛ nnuro a yɛnom no o, sɛ awia a ɛbɔ yɛn no o, sɛ sɛbe sukuu no a yɛakɔ no o, yɛn adwene nananane o. Yɛfa biribi normal. Yɛfa biribi simple. Kan tete sɛ wo ba wu na wobie w'ano su, w'awode ano asi, wohu bio. Nti wo ba wu na ɛsɛ mɛnsu. ne yɛfrɛ wo fufuo. Ne yɛ fufu tɔ ama wo ne bɛrima no nyinaa atena ase mohyɛ fufuo. Amanfoɔ ahyɛ tuntum no mo deɛ moyɛ fufuo. Akwadaa no awu no ne yɛano aduane asi mo anim sɛ monni. Na mo foforɔ. Na yɛde nwera akyekyere akwadaa no akɔsie ne bɔɔla so. Sɛ wowu no wowu no wowuyɛ na owuyɛ na asɔ wo foforɔ na owuyɛ a third one yɛsie no a Yɛwɔ nhaban bi a yɛde sie no hyɛ no nso. Ɔbɛsan aba, ɔba a ɔbɛtena ase, ɔnkɔ bio. Yɛkɔhyɛ no bɔɔla so, yɛwɔ nhaban, yɛwɔ nneɛma yɛde tugu amena na yɛtu no hɔ no. Sɛ yɛde akwadaa no ahyɛ mu. Na wo mawu na wodi na to atwa. Ti sɛ de ɔmo nsie wɔ sumina so biem o. Ɛna obi ba akɔwu hospital yɛsɛ hospital fo akɔsie ɔmo afa. Ɔwu fie yɛsɛ yɛde no kɔ asieyɛ. Hwan na ɛkae? Ɛyɛ akyiwadeɛ ɛbɔ man. Ɛyɛ akyiwadeɛ. Na sɛ sisi nana wɔn de bin esi hɔ a wei wɔn de bin esi hɔ a wɔde bɔɔla no egu mu nti no ho kɔsie no wɔ yɛn esum na bɛn. Amammerɛ kwan so deɛ yɛyɛ ha kurom a yɛwɔ bɔɔla kɛseɛ bɛyɛ mmiɛnsa wɔ ha o. Yɛwɔ bɔɔla paa. Ɔbaa, sinase bɔɔla ne light pole tenten yɛ pɛ. Asɛm paa o. Sɛ adeɛ kye na sɛ biribiara nsi biribi foforɔ si na bi a yɛankɔdi wei no ha na bi a yɛka sɛ yɛkɔ ground dɛba no a nka mɛma mo akɔ extension na moahwɛ adeɛ. Ɛwa. Mobɛnya story paa de akɔ. Kɛtɔ ha bɔɔl a ne kakraka kyɛ me fie. Mm. Mebɛkɔ so kɔyɛ adeɛ. Ti ɔbɔ ɛkora wɔn atu wɔn tu kɛse paa no mini wa no na meka ho asɛm yi o. Bɔɔla deɛ bono ha deɛ bɔɔla wɔ ha paa. Ti yɛmfa akwadaa nkɔ asieyɛ mpanimfoɔ sɛ yɛnkɔsie o. Ɛna akwadaa no koraa wɔyɛ deɛ no a yɛde no akɔsie no anaasɛ nketewa no a yɛde no akɔ bɔɔla so no wɔdu certain age bi a ɛno nso koraa no kan tete no yɛwɔ nkwadaa asieyɛ wɔ hɔ. Yɛwɔ nkwadaa nkwadaa asieyɛ wɔ hɔ. Yɛmfa nkɔfra mpanimfoɔ no. Okay. Baa nnɛ nsaase tɔn die no, hwan na ɛkɔ akɔtwa nkwadaa asieɛ de ama mo? Nso yɛ asɛm. Na first kora na nkwadaa nso nwu. Na nkwadaa nso nwu. Ɛna mpanimfoɔ no koraa asieɛ no, ɛwɔ he fa? Wonim sɛ nna ne kwan sɛ yɛto so. Yɛto so tiles ne ne Ɛnna na yɛto mu tiles no, ɛto so tiles no, wonim sɛ nyɛ. Hwɛ, nipa no yɛ nɛteɛ, ɛwɔ sɛ wɔnane fra nɛteɛ no, na wogyina baabi afrɛ wo maame saman a woanya no. Yɛato tiles asementim ɛde tiles ne ayi nyinaa gu, ayɔrɔs nyinaa gu so. Nti wɔne asase no ama ne bɛrea. Wode no ahyɛ cage mu. Nti wofrɛ wogu nsa frɛ saman no wɔfrɛ ne na ɛba. Ofiri cage no mu. Afei na ofiri cage no mu. Wobɛka sɛ ɔyɛ honhom. Obepie. Obepie. Ɛwɔ sɛ bɔde no nyinaa nane fra asase no pɛpɛpɛ. Ɛfrɛ mfuturo. Nti kan sɛ yɛsie obi a yɛde flower na esi so. Wɔ any wɔn yi a no wokɔ hɔ wohu baabi yɛsie nipa nti flower no mmom na ɛbɛkyerɛ wo baabi a ɛdi ɛhɔ sɛ yɛsie nipa wɔ hɔ. Nti flower na esi so. Any 2 years no wɔne asase no nyinaa yɛ pɛ. Nti wogyina baabi a biribi to na woteam frɛ wo nana saman a baabi a wogyina no ɛne asase no yɛ bridge bridge bi ani wɔlinke wɔ asase no mu ɔlinke wɔ asase no bridge bi anim barrier bi anim nti baabi a wobɛgyina frɛ wo nanam saman biara no instant ɛyɛ adwuma. Because asase no so na wogyina. Yes but sɛ wei deɛ yɛde cement ɛde tiles ɛti efunu no. Yɛ decorate asie yɛ. Efunu no nyɛ active. Oni system ni mu. Dabi dabi. Ɔyɛ out of coverage area. So ho. Nti kan kan tete sɛ na nipa wuo no nhyehyɛeɛ wɔ ho paa. Hwɛ sɛ obi awu meba bɛsi saman no so na mepɛ sɛ mekyerɛ mu ma ɔmo hu sɛ nea meka no menim nea meka. Ɛna ɛnyɛ sɛ bi a yɛ create story bi na ɛbɛka ɛna mewɔ adansefoɔ wɔ ho a wɔn nyinaa te ase saa nipa nnum no yɛ kɔ obi anwuyɛ ɛnyɛ me na mehu no obi na ehu no ka kyerɛ me na mesɔre kɔɔto hyɛ me so ɛsɛ yɛ hɔ deɛ no ansa na wei nso bɛɛ fie ha. Ɛsɛ na na wɔn sɛ saman ni dompe ɛni honam. Ɛ saman sɛ wɔde nipa fɔm sɛ yɛ deɛ yɛ ba na yɛ just a simple. Okay. Wɔyɛ honhom o. Ɛyɛ simple. Sɛ bosom tumi dane nipa pii a, adɛn na saman ntumi nyane nipa pii? Bayifoɔ koraa tumi dane nipa sɛ bɛ nipa so. Bayifoɔ bɛtumi adane te sɛ mɛmɛ ti ha yi. Wowɔ Kumasi aba hɔ, baabi nso mɛtumi ayɛ saa adeɛ no. Wɔde me picture no biribiara bɛba wo nkyɛn. Nti wɔ ha o, nana baabi aba, ma me tu mirika nkɔyɛ aduane ma no. Me ne wo ba bɛtena ase adidi nkɔmmɔ mebɛpɛ biribi mbɛyɛ biribi na mekɔ ɔbɛfrɛ ɔbi a ɔbɛyɛ yi no ɛsɛ nipa no koraa kuma sɛ ɔka no koraa ɔma hɔ da ate aseɛ hwɛ tete hɔ no sɛ obi wu wo sɛ na nkwadaa nwu sɛ ɛfiri one year up to 40 years koraa no wowu a Yɛse wawu atɔfo wuo. Ababunu. Owu ntɛm dodo. Nti sɛ nipa no yɛ abakan koraa yɛnya no ayie. Deɛ ɔkɔ awoɔ so a wama yɛnya ayie. Deɛ dua kasa no yɛnya no ayie. Deɛ ɔbɔ ne ɛbɔ ne tuo yɛnya no ayie. Nea wahyɛ ne ho akɔmfo yɛnya no ayie. Deɛ kaa de no ahwe ase yɛnya no ayie. Deɛ dua aku no yɛnya no ayie. Saa nkurɔfoɔ yi a ɛfɔ kuo a mabɔ yi nyinaa no ne mmienu mmiɛnsa bi a ɛka ho. Saa nipa no wu a, sɛ wanyini sɛ deɛn, yɛnyɛ no ayie. Nfa sɛ wafa saa nkwanhyia no mu. Wafa saa system no mu no, nsuo yiri fa wo, yɛnyɛ wo ayie. Ɛyɛ atɔfo wuo. Nti sɛ wowu saa wuo no a, na sɛ yɛde wo kɔhyɛ mɔkyere koraa no a, yɛyi wo a, Yɛmfa wo, yɛmmia wo so wɔ kuro no mu, yɛde wo kɔ kuro no nkwanti aseɛ. Ebi wɔ school park. Yɛtwam firi mɔkyere hɔ a, kaa no woda adaka mu, yɛde wo to adaka no mu nyinaa wɔ mɔkyere hɔ straight kata so. Yɛtwam straight to asɛeɛ hɔ, ɛna yɛbɛkɔ akɔ bie so ama abusua panyini anaasɛ ani a ɔwɔ ba no ne se na yɛde wɔn ani akɔhwɛ sɛ ɛyɛ ɔmo ba na yɛda hɛ fam. Mo ba a, ɛyi yɛwie, obi a mɛyɛ dede bi, yɛmɛyɛ yie bi abie. Nti abusuafoɔ no de bɛtwa ahyia kakra bi, nnɔnum, nnɔnmiɛnsa, nnɔnan, wɔn asesa wɔn nneɛma. Fufuo a yɛbɛwɔ tintim, obiara bɛdi bi. Na abu ada, ɛyɛ sodoɔ. Wate aseɛ? Two, deɛ wanyini na wawu ato no kɔn awu anaa yale aku no no, ɔno nso yɛrekɔsie no a, n'adaka, yɛmmie so. Akwadaa a wonya 30 years koraa wonkɔ ho, wonkɔ ayie no ase, wonkɔ funu no ho. Ɛnnɛ nkwadaa na gye funu to adaka mu. Hwɛ! Ɔmo ana ɛsa deda. Ɛyɛ very risky. Ɛne yɛ nnɛ. Ɛne yɛ nnɛ, ɛne yare bɔne a ɛtotototo nipa. Hwɛ! Sɛ yɛde fundaka no aba no, yɛde bɛkora ɔmo nhunu. Kaa na ɛde funu no ba no, fundaka no hyɛ ho. Ne yɛyi no nwaa, yɛyɛ firi kaa no mu no, yɛde adeɛ akata ho nyina. Ne de akɔ wura dɛm. Yɛde da funu na funu no, wɔn a yɛde da funu, wɔn a adwale funu yɛ mmerewafoɔ a wɔn awo awie atwa bra. Wɔn na ɛkɔ funu ho. Ne ne deɛ young young o. Dabi, wonya bɛɛ 80, 90, 100 years kɔ a, kan tete wonkɔ funu ho, wondware funu. Wonkɔ funu ho, wɔn a na ɛdeda funu no. Ebi wɔ koraa yɛmfa ne nkɔ mɔkyere, yɛde kyampɔn. Yɛyi dan baako na ɔda mu. Ya ɔda mu ne yɛtwa kyampɔn gu no so. Yɛabobɔ kaw ne yɛde asa no. Yɛde mmɔla tetare n'ani sɛ bɛyɛ akura mu a ɛnkɔkora n'ani. Yɛnoa nsuo hyɛ pukupukupuku ma ne huru. Nti na obi redware na tete no wonoa nsuo kɔdware no sɛ nsuo no huru a, gye sɛ wode biribi atum ansa na watumi de adware because yɛbɛka sɛ wode kɔdware funu. Ne yɛ ogyidie bi sɛ wode dware a wobɛwu. Bɛwu ntɛm. Wode nsuo hyɛ ehuru. Ehuru afa so dware a, ne yɛ ogyidie bi wɔ mu sɛ wode dware a wobɛwu. Eti ehuru afa so no, ada sɛ wobɛsɛ nsu foforɔ agu mu. Ɛwɔ gya no so anaa wode biribi bɛtum ansa na wode adware. Nti saa nsuo hyɛ na wɔahuru a wɔsi funu nsuo no, ɛnyɛ no na wɔde kɔdware no. Ba yɛbɛka sɛ yɛde kɔdware funu no, nsuo nwunu si nkyɛn. Yɛde gu ne nan so, sɛbi ne yɛde gu ne nan no so. Sɛ kɔma na wakɔ a, yɛde hye ne nam hye ne nam hye ne nam no, ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛwoso no. Yɛde bi hye ne nan, yɛde bi hye ne nsa no. Ne nsa ma n'ano sei. Yɛde nsuohyɛ no ne nsa no ma no to nsuohyɛ no ano. Ɛhye no hye no hye no hye no sɛ ɛyɛ kɔn mu abo sɛ ɔbɛgu ahome anaasɛ ɔbɛka ne ho ne yɛn ho so ɔnwu yɛ. Ne yɛyi ɛtampɔ no afiri no so. Yɛ so wɔnyɛ nyane. Tete ne yɛtaa te saa story no. Ɔwu o nso wasɔre. Ɛna obi wu nyane. Nso tete maame bi yɛkɔtɔ n'adaka bɛsi fie de sie nkurɔfoɔ bɛyɛ nan. Da bi a wɔwu me onyane me yɛde adaka no si hɔ a me yɛde sie nnipa foforɔ. Ɛwɔ dɔm ɛbrɛ ha ya. Anwa so dɛm abra. Nkwa ne wura nyɛ. Ɔbɛkɔ wawu. Yɛtwa bue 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 bue. Ɛbɛdu tam a yɛbɛkɔ dware bɛkɔ na yɛde gya eyi no hye na abɛhu no asɔre atena ase. Hmm. Tetefoɔ no adwene a ɛkuta wɔn no nyɛ bi na ɛkuta yɛn nnɛ. Wade aseɛ. Enti sɛ wɔn adwale adida no awie no a yɛapagya no ato adaka mu koraa no, yɛde kente kata adaka no so nyinaa. Yɛma obi ehu. Tontonsansan a yɛfrɛ no Nauta di funu no anim. Saa bom saa obi wɔ baabi a hu sɛ biribi asi. Mpo obi wu koraa no a ɛno na yɛdi ka bom ɛma baabi a wohyɛ biara deɛ ɔwɔ afuom deɛ ɔwɔ wodi mmirika Wobɛhu sɛ afuom hɔ wɔn po fa kɛntɛn aduane koraa wɔmpɛ bi. Kyerɛ sɛ biribi asi nti bra. Obiara ba fie. Wɔbɛba no ebia na ewuo. Ebi koraa na wudi ni bi na kyerɛ sɛ wuram ɛna yɛbom sɛ obiara mfiri wuram. Bia na dua kasa obi ne yɛbom sɛ obiara mmra ne yɛnkɔpɛ no. Nti yɛbɔ na wuta baabi a wɔhwɛ bia wɔ sɛ opie ba. Yɛkɔsie funu na na wuta no di anim. Ne yɛde ɛɛ ɛmɛfe ɛhyɛ ɛne nneɛma bi ɛfra na ɛno so yɛhye di funu no anim na atwerɛtoɔ di akyiri ne akata so nti yɛde funu no bɛkɔ kuro no ti ne yɛde abatiri nti yɛduru nkwantia no a yɛde bɛwuram akɔ asieeɛ no afei na ne yɛbɛyi kente no afiri adaka no so nti adaka no wonhunu adaka no kala koraa kɔpem sɛ yɛbɛduru saa nkwantia no akyerɛ sukuu no mu ɛbɛkɔ asieeɛ no ɛhɔ aka sima ama yɛadu nkwantia ɛsɛ yɛn hɔ na yɛbɛyi kente no firi adaka no so ne yɛato tuo ne yɛde adaka no afei na yɛkɔsie funu no yɛsie funu no ne yɛba ɛdu nkwantia hɔ a yɛhyɛ adwera ne nneɛma bi gu nsuom ɛma wɔn abɛdu bi ahohoro wɔn nsa ansa na wɔde awura kuro mu. Hmm, sisi ɛho na ɛkɔyɛ saa deɛ bi. Wate aseɛ? Nti that time no ne yɛka sɛ Ghana anaa Akanfoɔ a ɛna yɛfrɛ tum. Obiara nni hɔ a na ne na yɛtum. Wontumi mprasta mu koraa, yɛntwe ma wo. Nti sɛ wofrɛ saman a, ɛna na sɛ obi ho obi de ne ba kɔ ayɛn wɔ baabi na akora no hyɛ no aniɛyɛ a, maame no saman no tumi dane nipa ɛbɛfa ne ba no de no kɔ kɔsi kwan mu sɛ wɔnkɔ fie. Ebi wɔ hɔ ɔtumi woma no aduane nni akora no dedadeda mantwea mantwea mantwea. Saman no tumi kɔpɛ aduane de bra akora no di. Okay. Wɔtumi de fa no de kɔ ma ne kaa ɛma akora no kɔ fie. Ne nsamanfoɔ no yɛ paa. Nti sɛ nnɛ. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ wokɔ ayɛ amane me, womane me ama me dɛnkyɛ brɛboɔ no bɛnyɛ gya ma wene mono. Asamado yɛ ɔman a, Asamado nso yɛ man. Ɛnyɛ nnɛ. Nti mo mo ma no nyɛ mo nwa sɛ meka no, me, ɛnyɛ the first time mahu sa, me mba kurom ansa manfo mahu wɔn physical ase ne wɔn adi anobaabae, wɔn a me ne wɔn ako ne wɔn a me ne wɔn akasa no, ɛboro five. Ɛwɔ deɛ ɔbaa ha a ɔde nkra maa me sɛ menkɔnka nkyerɛ n'abusuafoɔ sɛ ne ba no a wagya ne hɔ nom no, baabi a ne sika hyɛ ni, adeɛ sei na ɔmpɛ mo momfa nyɛ akwadaa no. Okay. Abaayewa bɛyɛ 32 years. Mede kaa ba, wogyina kaa ne saa. Wobɛbu kɛfo aba dan kɔkɔɔ yi ho hɔ yi ara yi. Ebi asɛ wɔasi aborosan bi, wotwa sharp curve bi no, ɛhɔ ara saa tɛm no na ɛhɔ nyinaa yɛ wura. Ɛhɔ na ɔhyia wo? Ɛhɔ na ɔhyia me. Ee, ne tirim ɔden. Me na menim sɛ wawu. Wɔnhyia wo wɔ kurom na ɛhɔ na. Na menim sɛ wawu. Nti nkra no ɔde maa me wieeɛ no, tɛm ɔne me kasa na ɔsen agu me. Ɛna me deɛ mebaa fie. Nti mebɛdu fie a me ho nyɛ me yie na mesɛ tu kaa no kɔɔ fie. Kɔ saa tɛ na metumi kɔda kurom na wabɛda ha. Nti mekɔeɛ na mebɔɔ me wife amaneɛ sɛ sei ne sei ne sei na ɔsɛ ah wawu o. Waa wo ne maa. Na nka wɔka na no ntum wawu. Sɛ ne ɔsɛ wawu. Ah wawu ɛno na wɔn asu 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 wo de sɛ wo de wɔn te a. Na mesɛ mɛsi asɔman. Na mesɛ sei no sei ne ɔka yo. Ampaniam paa Me deɛ mankɔ anim koraa. Me yere nam na ɛkɔɛ na ɔbɔɔ ne nua baako amaneɛ na ɔde su kɔɔ fie. Wɔn kɔ pagyaa baage no hwɛ ase ampa na sika no hyɛ hɔ ampa. Kurom ha yi a. Wate aseɛ? Nti wei no, wɔnya nkwanhyia o. Bɔne yɛ scammer. Wɔnya nkwanhyia. Ɛna surgery no a yɛayɛ no no, wotumi sɛ ɔbrɛ. Ɛna ɔde baa sɛ ɔbɛpɛ saa de, ɔbɛpɛ saa duro. Wama bɔne. Wama me bɔne. Cause tam a ɔne ne kasa na ɔyɛ sɛ ɔbɛpɛ mmoa na mebɔɔ so a mehunu obi awu a ɔsɛnte ɛwɔ ne ho. Saa. Yeah. Ɛyɛ baako anaasɛ obiara ne ne deɛ? Ɛyɛ baako. Sɛ wohyia nipa na sɛ wawu ɛna watam ho aba nipa mu ɔnam a, yɛwɔ sɛnte bi ɛwɔ ne ho. Ɛte sɛ mesi me gyina sɛ megu si deɛ na sɛnte no wɔ me hwenem na ah na sɛ wowɔ awu. Ansa na abosom de ka kyerɛ me sɛ sei. Nti wobɛka sɛ adɛn nti na saman yɛ akɔmfoɔ nkɔ funu ase na saman aba fie. Saman yɛ different for funu body na ɛda hɔ no. Saman no nso yɛ honhom. Ɛdeɛ nti na yɛgu nsa yɛfrɛ nsamanfoɔ ne ansa na yɛafrɛ abosomfoɔ. Wɔn nyinaa yɛ adwuma bom. Body na ɛyɛ fi ma wɔn. Body na ɛyɛ fi ma wɔn. Body na ɛda hɔ na ɛho nkwa biara nnim na ntumi nkeka ne ho bio no. Ayɛ useless no. Ɛno na ɛyɛ fi ma wɔn. Ba honhom na ɛwɔ mu no ɛnyɛ fi ma bosom. Abosom baabi koraa bɛnya no nka nsamanfoɔ no nyinaa wɔ wɔn afa. na wɔn na wɔyɛ adwuma. Wɔsɛ saman no dɔɔso wɔ afa a, na sɛ yɛde obi fie nipa brɛ wo a, ɛnam saman no wɔ hɔ nti wobɛnya evidence no nyinaa, information nyinaa wobɛnya firi saman no hɔ na waka akyerɛ nipa no. Because abusua no mu na ofiri. Nti na na deɛ na na ɛwɔ hɔ nti a sɛ obi wu wɔ kurom na sɛ ebi a yɛde no rekɔ asieeɛ a, esuo bi a ɛda kwan no mu bi wɔn du a wɔbɛyɛ amammerɛ ansa na wɔde body no atwa. Efi no a sɛbɛ eburu sɛbɛ nya adom ɛwɔ body no mu no nti wontumi mfa ntwa nsuo no simple saa. Baasa maa na wawu na otumi twa nsuo. Ɔno yɛ honhom ɔbɛkɔ. Baa body no ɛyɛ fi. Nti nipa bi awu a kan tete ne yɛmfrɛ nipa bio yɛfrɛ no adeɛ no. Adeɛ no asɛe wɔn yɛmfa nkɔ. Wate aseɛ adeɛ a nipa no awu no yɛfrɛ no adeɛ no. Anaa efunu. Ɛyɛ fon, ɛnyɛ efunu o, ɛfon, wabɛda ne fon. Nti saa nneɛma no yɛ adeɛ a honhom bi ampɛ bio. Kɔ deɛ wawu no koraa sɔre na ɔdane n'ani na ɔhu ne body na ɛda hɔ na ɔnkɔ ho bio. Ɔwɔ sɛ otu bata. Wate deɛ mɛka no ase? Ha! Ɛdeɛ nti na saman tumi transform ne ho ewura obi mu ɛkasa anaasɛ ɛne ɛfrɛ no samankɔm no. Wate aseɛ? Nti saa tam a ɔrekasa no, watumi awura no a ɔrekasa no no, Ɛnyɛ nipa na wonim no no bio o, ɛyɛ deɛ wawu no na ɛgyina wɔn anim. Nti nsɛm a wɔka nyinaa wɔnim deɛ ɔka kɔpem sɛ ɛbɛfiri ne mu ayɛ dɛn akɔ na ɔbaa bi a mobɛka nti ɛfiri mu kɔ a wɔn sɛ bɔde no wabrɛ Body no ayɛ weak kɔpem sɛ original soul no ankasa yɛ dɛn ɛbɛba. Na na asɛ samankɔm no ɛnyɛ common. Samankɔm nyɛ common. Ɛnɔɔso. Nti deɛ na ɛbɛma saman bi abɛ. Ɛna ɛnɛ koraa no bebree no yɛ no fake. Kane tete na ɛnyɛ easy sɛ yɛse nsamankɔm asi. Ansa nsamankɔm bɛsi na ewuo bi aba akyinnyegye a yɛnhunu anaa obi adi obi bɔne ato wuram, obi akum obi ato wuram, na sɛ obi akɔ obi yere ho biribi saa, na ewuo no so akata a nipa no di bɔne no asi wɔ sum ase. Ɛno na sawankɔm no pie ba ɛbɛka mu nokorɛ ɛkyerɛ dɔm na wɔkɔ. Anaasɛ mfa nsɛ bi a edua kakasa wɔ bi wɔ wuram yɛahwehwɛ na yɛnhu. Yɛnhu no no. Esi no so. Obi bɛtumi akɔ wuram sɛ ɔkɔ nwa anaasɛ ɔkɔ kɔyɛ adwuma na ɔkɔ obi akɔdi n'awu anaa obi akɔto ne tuo ɔho obi akɔto ne tuo anaasɛ obi akɔdi n'awu Ɛba saa a, wɔtumi bɛsi obi so, ɛbɛtwe abusua no adwene si so, ɛkyerɛ baabi a ɔda nyinaa na wɔakɔ akɔfa no. Nti sɛ wankɔm nyɛ adeɛ a, nka yɛdidi agorɔ. Nti saa ade no ka tete no sɛ obi hu sɛ ɔhene mu hu sɛ saa ade no aba kurom a, obiara prɛ n'aso ɛyɛ aggressive etie deɛ ɛba. Because ɛnyɛ adeɛ a ɛtoa so. Ɛyɛ just flash 30 minutes bi pa atekɔ. Wawie bi a 10 minutes, 15 minutes, 5 minutes waka deɛ waka wie ɔkɔ. Baa nnɛ samankɔ bi tumi sɛ obi so anɔpa nyinaa firi anɔpa kɔpem anwummerɛ adeɛ kye koraa ɔsɛ asaa ba. Dabi yɛnkɔ ɛyɛ nsamankɔ menyɛ saa. Ɛyɛ one touch pa. Ɔkyerɛ deɛ ɔkyerɛ wie ɔkɔ. Wate aseɛ? Eti sɛ deɛ mekaeɛ na atiefoɔ no sɛ wɔn ntaa menkyerɛkyerɛ mu yie no sɛ obiara wu atɔfo wuo ɔwɔ kwan bɔne bi so saa nkwanhyia wuo biribi saa na yareɛ no ne saa pira no ne saa dɛm deɛ no ɔmfa nkɔ. Ti deɛ ne nan bɛteɛ. Deɛ ne nan bɛteɛ. Ah. Ɔbɛmia ne nan ama no awu. Nti kuro no bɛwu. Ah. Ansa na wakɔ. Ansa na wakɔ. Nti sɛ kaa nya accident na obi nan te ɛka hɔnom ne yɛamfa nka ne ho ama no ankɔ a Sɛ wowɔ ani a wobɛduru obi a na saman no gyina hɔ. Na ne nan ate. Ɔpɛ. Ne nan. Ɔpɛ ne nan no. Ei. Deɛ ne nsa bɛte bɔde no bi bɛka baabi a bɔde no bɛka no da bi a wobɛduru hɔ bi a wowɔ ani a wobɛduru hɔ no gyina hɔ wɔgyina hɔ. Ɔhwehwɛ ne. Ɔhwehwɛ. Kɔ wɔhunu yɛ ɔnkɔɔyɛ. Nti baabi a ɛyɛ accident scene no a Da bi a kaa taa hwe ase no, ɛna ma kaa taa hwe ase bebree no. Wɔn nyɛ amammerɛ ne amanneɛ. Wɔn nyɛ amammerɛ no ma ho sasa no mfiri hɔ na ɛwɔ hɔ. Nti da biara no wɔn nso gyina hɔ hwehwɛ. Nti woduru hɔ na sɛ ɔnyɛ na obi wɔ ani wɔ mu anaasɛ yɛatɔ pa. Wɔn yɛ ara na abufuo ba no wɔn aka bi ahwɛ hɔ. Yɛsɛ obi na de biribi abɛhyɛ hɔ, nyɛ obi na de biribi abɛhyɛ hɔ. Bɔdi no, obi bɔdi aka hɔ. Ɔhwehwɛ. Ɔhwehwɛ n'adeɛ. Nti sɛ accident si na sɛ mosesɛ nipa no a, sɛ ne nsa teɛ sɛ n'ate koraa momfa nka ne ho. Nyɛ saa ɔnkɔ. Ɔbɛgyina hɔ ara hwehwɛ ara. Ɛna sɛ bi a ɛɛ honhomfoɔ bi kɔhunu kɔfa ɛde kɔyɛ biribi a, baabi a wode kɔ biara da bi a ɔbɛba hɔ. Baabi a wode bɛkɔ biara ɔbɛba hɔ. Ebi ɔbɛba hɔ. Ewiase nna hɔ kwa o. Nana Ayisaman nkɔmɔ no, esi abusuafoɔ so anaasɛ esi obi a wonim ebi a wɔmfiri kurom hɔ? Samankɔm ntaa nsi abusua so. Sɛ bi a ɛte ase si yɛ yi, from ha to apam, kwan wa paa, wosi mu ahwɛ a, ɛbɛdu kyena anɔpa 7 koraa na wonnuruiɛ. Kwan wa paa, obiara nni me hɔ. Me koraa menim hɔ. Mate kuro no din na ɛyɛ me dɛ kɛkɛ na mabɔ. Apam. Apam. Ɛwɔ Central Region. Ah, menim hɔ. Na obi awu, me sɛ mekɔ ayie no bi. Hɔhoɔ bi a ofiri baabi a from nowhere nipa na wawu no koraa wonim na ebi adamfoɔ bi na ɛtwe wo de wo kɔɔeɛ no. Wo na saa nsɛm ankɔm no si wo so. Kɔ wonim obiara. Nti asɛm bi a wobɛka biara yɛ direct. Ba me a me ne wo nam busuani a ɔne wo te bɛ ɛse sɛ manko mɛsi no so ɛnyɛ ntorɔ na obɛtwa. Ebi kura ɔno na ɛnam ɔho sɛ wakɔgye koko sika bi abɛhɛ akonnwa bi akyi. Na ɔse koko sika no mo sɔrɔ a momfa ma aba ma me. Aba yi ara nso na sɛ manko mɛsi no so yi. Ɔgye sika no akɔdi. Ɔgye akɔtwa n'anum. Saa. Te sɛ wankom si hohɔ. Bi a ɔmfiri kuro no mu anaa ɔmfiri abusua no mu. Ee, sisi yɛ de atɛn ni o. Esi abusuani so. Mm, si busuani so a me mete hɔ a menyini. Na na samankɔm no esi wo so a ɛte sɛ wode twa wo ho anaasɛ woyɛ nnɛ. Te sɛ deɛ ɛyɛ kɔm no. Samankɔm esi wo so a, ɛnyɛ ntwa ho sɛ deɛ wogyina dwom kɔm no o. Yɛmfa nsa o. Samankɔm yɛmfa nsa o. Sɛ mankɔm, ɔgye nsa. Ɔgye nsa. Ebi wɔ hɔ a, wo ara na wohwie nsa no gu fam ma no. Ebi wɔ hɔ nso ɔno ara bɛgye nsa no akuta. Ɔgye nsa. Ba sɛ mankɔm nyɛ sɛ yɛde gyina twe yɛn anim akɔsa anaa ntwa ho. Sɛ mankɔm no si nipa no so ɛde sɛ deɛ bosom asi obi so no na ɔte hɔ anaa ogyina hɔ na ne ho woso na kyerɛ sɛ ɔka nsɛm no. Kan tete no, me me voice yi a mede kasa woyɛ ɔbaa but sɛ me mawu na sɛ me nsa mankɔm asiw so a wobɛkasa te sɛ deɛ me mekasa no a mmarima mu saa. Ɛte sɛ bi a suman blani asi fam. Asi okay. Womɛkasa ɔbaa voice. Dabi dabi nya wo voice na wode bɛkasa. Wobɛkasa te sɛ deɛ mekasa no na me suban, me nyeyɛeɛ, nnoɔma bi a metaa yɛ ma nnipa nyinaa hu sɛ sei na meteɛ no, wobɛyɛ. Aberɛ a wonnim me da. Nti ɛno na wobɛhu sɛ mpa abusuafoɔ no to wɔn bɛka sɛ, ahaa, ɛyɛ nokorɛ. Waba. Waba, ɛyɛ ɔnoa. Ba wontumi nkɔtie m'abakɔsɛm bi mmɛka nkyerɛ me sɛ, wɔhu sɛ bi a ma mato susu bi wɔ ha. Na ɔsɛ oh eh, Nsamanko asi no so nti madamfo ne papa eh, papa na wo so ne yɛ firi ɛne mekɔka kyerɛ sɛ Nsamanko asi so sika kɔkɔgye ne yɛnkyɛ na wabɛka sɛ saa na me na mabɛka nti oh ɛsɛ ne sika bi yɛmfa ma papa na wowie no ɔhyehyɛ no fikyerɛ sɛ me na mebɛka yɛnkyɛ mu dabi dabi Nsamanko te saa. Nsamanko yɛ obi a Wonnim abusua no hwee. Nipa no wɔ no kura wonnim no. Ewu a yɛnte aseɛ na sama Yɛnte aseɛ. Wu a obi bɛkum obi asie bi a baakofoɔ bɛtumi akɔkum obi akata no so koraa. Ne yɛahwehwɛ no a ne yɛnhu no. Wate aseɛ? Obi abɔ obi dua de abusua no nyinaa da ase. Dua no siee, ɛku no abusuafo bi anhunu. Ebia accident bi asi baabi, ɔkɔ kwan so, ɔkɔ akɔwu. Obiara nte sɛ wawu. Ɔno nso pɛ sɛ ɔda no hɔ, baabi ɔda no ɔmpɛ. Samankom tumi te si. Anaasɛ bi a obi ne ne yere anaa ne kunu te na of the sudden wɔn da hɔ anadwo yale attack bɛrima no anaa ɔbaa no akunu. Adeɛ kɔkye yɛn a yɛakye ɔbaa no atom anaa yɛakye bɛrima no atom sɛ wɔn na akunu. Yɛaka biara abusua nte aseɛ. Manso aba mu. Samankom tumi ba bɛkrɛ saa asɛm no firi hɔ sɛ ɔno ana ayɛ awu, ɛnyɛ nipa no, nipa no onim ho hwee. Te sei ne sei ne sɛ kwan mfa so kɔ yi ni na nipa no ho asane. Te nsamankɔm yɛ adeɛ a ɛde nokorɛ ɛba akyi ɛɛ asɛm a akyinnyegyeɛ ɛwɔ mu no. Nana sisiɛ deɛ sɛ obi yɛ obi yɛayɛ obi bɔne koraa na sɛ yɛde ahyɛ obi a sɛ ma nkɔm no koraa ba a yɛngye ndi because saa nsɛm no nyɛ sisɛ yɛayɛ no ɔmfa ndɛ di ah, sɛ deɛ yɛngye ndi bio tumi bi anim bio ɛna nnɛ ah, nipa no aba yɛde ada ne police investigation na police ne police ne hwehwɛ saman nsɛm police ni bosomsɛm nkonnwasɛm samansɛm ɛne that kind of na polisi ni wokɔpɛ deɛ o sɛ wowura mu a ɛnyɛ obiara na yɛkɔ n'anim yɛ fa ho deɛ o me wode saa nnoɔma no bɛtetale me a fa w'ataade bɛhunu a mɛku ato atwene sɛ mehu sɛ menni fɔ deɛ a na obi adi torɔ me menim sɛ me nsa fitaa na wabɛhunahuna me aberɛ a honhom sɛ wonka ho honhom sɛ yɛka no ahemfie yɛnka no police station ne court nti sɛ wode fa hɔ na sɛ meyɛ kɔmfoɔ no mkuta bosom deɛ a a me ne wobɛdi dɛdɛdɛ paa. Sɛ agya nananom no ɔmo ngye ayi nananom ahemfo ɔmo ngye saa nsɛm no nyinaa nni. Ɛnti na yɛahensɛm hwɛ deɛ yɛahemfo no ayeyɛ ɛne ahemfo no bebree hwɛ ɔmo suban ɛne ɔmo nyeyɛ ɔmo abrabɔ ɔmo wom. Bebree no nso a gyidie no, wohu wɔn ahwɛ. Anaa ne yɛkɔ ntɔtɔ so, wohu ɔhene ɔnam hɔ yi. Wanyina o. Baahwɛ bɔ deɛ kuta no. Wote mu sɛ asa aberanteɛ. Honhom biara ntwe. Ya, honhom biara nsosɔ no. Honhom biara ntrɛt ɛ ɛ ɛ menka ne sɛ nkɔtrɛte no. Ba obi wɔ hɔ ɔhene wɔyɛ wɔyɛ n'adwuma papa bi kama. Yɛde no bɛsi so ade bɛkyɛ wɔhunu wɔtwintwam. Because adwembɔne wɔtwa ntiri wɔyɛ n'ati kɔ n'ase nyinaa taatae. Because ɔbaa yɛ n'abosom ne ne nkonnwa wɔ fie nyinaa ohia wɔn. Ɔba ne nyinaa yɛ nsaase mmaa ne sika a royalties yɛde bɛma no ɛno nko ara na ɔbɛhwehwɛ. Deɛ hia sɛ ɔba ɔbɛnya nsaase mmiɛnsa atwa akɔnya V8 asa. Na ahemfie kura wɔte mu no ɔhwɛ nsiesie da. Ɛso sika bi wɔ wiase bi ɔwɔ bi. Because aborɔ ne bɛyi. Ɔno na nsiesie na obi mɛtena. Na obi mɛtena mu. Wate aseɛ. Eti saa nneɛma no ama ɛnɛ gyidie no akɔ fam na ahemfo no ka ho bi. Ebiri mu a ebebiri mu wɔn. Ahemfo wɔn sɔ akɔm ne saa abosomsɛm ne nkonnwasɛm so no yɛahwɛ baabi a wɔn aduru. Ɔhwɛ yɛ nea yɛ nana. Because nsamankɔm ba a nka first no abusua biara nsamankɔm si mu a yɛ lead no straight de no kɔ ahemfie. Nka kɛka nsɛm no wɔ hɔ. Ɛhɔ na ɛka nsɛm. Yɛde no kɔ ahemfie straight sɛ Yɛkɔ na man hene no nni hɔ anaa kuro no hene nni hɔ a, yɛde no kɔma hemaa a ɔwɔ kurom hɔ. Na wɔaka ne nyinaa na wɔatwerɛ. Ebi wɔ hɔ first koraa na yɛ recording, tape, cassette, yɛyɛ mu. Wɔka nyinaa na yɛ rekɔdo. Daakye asɛm nti. Nanso nnɛ deɛ, ɛdeɛ na aba yi.